Medimafo amankwa tamaklo na ewukwada. I 2 weeks bia no Medimafo Herbal Hospital. Doctor time da so eba. Eni ebedi nkomo wa pomuden mu. Ohwe wa pomuden no se chewade ka ho. Ene de dog go ba na nyo nko ane bae. Ehu fire eka ho. Na minim eja wo mu bedum. Ana wa dance ni nyina e ba bedi nkomo. Me mama kwabe. Yeah, dog na bia boko. Nyankupa Adom. De nyamiase. Ura David Donko. Bibia boko de. Nyankupa na Adom bia boko. Nyamiase papa pa. Enti Medimafo Herbal Hospital. Emia no obi ahu ye mayira ne. Mayira ebuakwa agogo. Mayira obi ahu ye. Ebuakwa agogo so obi ahu ye. De nyamiase. Enyuma pa na ewade de ye hyase no eno na yegusu a ye di no. Mayira ene ebuakwa agogo. Mo ene de esem bibusa okwan so proper because anka minim say onkwa na ke hyase. Then now the hoho aba. Yeah, I think say hoho no mema wako no ane ho. Okay. Mempese medinanim na wobeko no ane office. Ansa na waba no. Okay. Na de wono akasa de nam no. Okay. Fire service be wa kan se bia wo bedum jadu ade sa. Yo. Ora donko ya mo akwa babie mo yi. Ha de ukwada na otwemienu bia ye hia Medimafo Herbal Hospital na edi nkomo bebre ene wabeka ye hu ti onantese. Yo. Madam Tama kuro mi dashi. Pamde na pe hu wade a ya asundwe bon bia ni. Edam eke no. Fire service mi di doctor de chim de ka ya badi. Membe hwi wo doctor ho. Na mom no. Asema kura bi nti na medi na chimi na ba de ni. Okay. Na ka officer tram by this time. Ode bia mo for rest. Na mo minded doctor time da so. Wa ade mo akama kuma. Na wa aka ebi mo wo gana so wa kuma wona wonni mi no. Wa aka wona akuma. Amikatwi. Dentia wa hase an peni sem pese ma obia eti asem bi ase. Se Nyankopon bo so bo asase. Tamon do baji sika ba asase sunu. Wanko hospital. Wanko bebi a hwa yarefo. Na mom no ayarefo na to an. Na omugide ntin ose omo yale. Di ose ne yale sunu ose obedi Jesus ka sechi. Ne mo ose dabi fonka che obusuafo. Ade no ka sa kire omo. Kire se onko ne obusuafo hu se yes. Tumi bi aba wotumi asane yale. Me yare 2022 e wodwumom me nan na yare be serious ma me tia ku later one obi kire me time da so. Okay. Ana me call no ho na me call no ho no na ko pon adoma satan na me sika sa me de me pay na agi loan ahwem ho sa me pictures bi ama nimpa no make say na onyi kire me de me pay agi loan hwem ho sa na ma bre ti bakon tiam kwanza me doctor no ampampa bi fa senkregwa bata kwa de faka fati obi am na me ya bit kwanji tintin sei no tana ke musa bit ka fa senkregwa bata kwa de takwa tu hasi tu isi bi amba beje do time da so obi am bo me commander na me boss oh donko di we fa wo transport ti me am pay na asan obi am womba pay na asan be kwa betra afia na edu bi kwa na school kwa na kwa ya de amomo. Wow. Tam du twa me card ni wa bu ma hwe no prova bo a kire omo bibia tam da so ye bia madam tamaku enya fake mi nuanum ganafo enya fake o madam omo hwe me sia me kesi ganafo a hwe me any SD for hwe me fastest for hwe me police for hwe me omo mu ni mi na say yes David my bre ana onane na ye dey madam me ko todwe oyi picture nche obu director we hu picture no before no after no eba ma ada me nan no afi da be card whole body me ye tia second edafo wo hwe me na ora ho first am bet time da so kwampo no na me tun kwampo mfo atwere no next ndi om kokro mi eso mu nkanka de me fuye na madam nka se me se onyam se eye obi be gina TV ni so a na okasa yes that is David Donko. Ana bi e chane show ni nti. Oh. Bebre metu. Ai. Amika se me chiro. Eya na obi wa o kasa. When I say bia, ye kwa doctor se ehunu, ye se ehunu obua. Na se am ye fine, minim gompo amanfo na times eh. Na wanna show because mo ne la course bia land e bia me she. Wanna show. But the nipa 16 na ba Medimafo Herbal Hospital. 8 na tia position a. Oh. Nkan so guso. Na maka cho mo say yen ko ba ko mbeda fie se mabre
wo yare nti 2 weeks bi abeje eduro mi time aso abeje me eduro isi am fia me dey check hospital and then Wednesday Maria okwa ketna sa na pia nti wo ne hwan a wo yale ben na da wo so sa wo hwe mo picture no so a yale ben na da wo so a doctor ntumi show me catch you say make you sika some wo so wo sika so ni sika wo de twa na mo na bra madam so wo kwatam da so a na na me se den hu ni ye yo esre no hu no ya na say because kutogene nko an so cut the whole body from my head to toe me ahua dafo ntende hum se mitrasi a na me di asida pa na fa nyankopon so abra tam da so nyankopon hira papa because madam se me kasa ko hira anhwa amreba wo so officer tse mi ko kwa inspector ye station officer wasenkewa yala am say na se nye papa ne humobo na o hwe mi a even kwa mbakwa me nya transporter papa na time so the transport kwa ma miska faka me kasa obi se your officer me se hode menko ye ko wa anhwa de meka no ahwe oni ndi si doctor nyankopon hode da ma wo wo do hwe no ko so fa hwe ganafo na ganafo me de masa meka na nda che mo se doctor tam da so wo men so ni mu yi nyankopon ma ade se time bo ho a wanga so bu so wa pum mu no udi arawo na so nyankopon tumi bie kwa ma wo na woni agi aban a pa di adwuma no utumu se ampa nyankopon na esi time da so na me so bia ka me nda David betan bi da se esi nyum na ko obi kra nke na ahode abesa nka be je akire die madam enye ono na ofre me se me mbra ase o me ka che wa awrade dim se ono ofre se mbra ase a anka awrade kwa mama mfa mbone nchemi mia na me se doctor dia madri die mo obes be 99% mba biri da sa nyum because isi amase adwuma ase e bia menya kwan emba ha se since 2022 onye adwuma bo me ko bu aba du baby doctor mam letter some from pain for say me na ni tv atem to mam time kra na mi sam ya letter no ko e nti o ma na makọ adwuma o ma na ba won ma ba na me pray transfer but transfer me sanka sunya hwe ti me kwa o ma na ma ba fi na me de do ne yam ho saa na me kwa ba fi madam na me ti asa no urade wosam me ka no nya se bia me di agwa bi time na me nya sika kwa po fan school fees me beti fi papa na me kesa bo so ne ra ho no mpo na obo ama mba nsan ko school back the pay na agi no ahwe me tena metiasi a yankopon onko so bi the time sa na dwum Medimafo Herbal hospital doctor no bi na dwum mu the time bia no onya awon hye from boa ni pasa na wo ko wa men die chi se yes doctor won ko to boa ube hunu 1 and 1 obi abaka won doctor bia obo masa enuanom sa wo yare a for yare no kemika ko time da so Medimafo Herbal hospital Accra Maria konwo se be ofita kwa na ba mo nim na ma twa mo kwa mba na ya na o ma ayira na mo na bebe no ofita kwa ba mi si o malam ma fa poku ase ni poku asa ma fa taxi aba mi time da so etino me siramu mo mo fita kwa na mo nim no and days woman on me kasa ye wo se ko kwanza me ba eye takwa no kasa also do number to abonten no mo frɛ nya sabi o me ba oni mo ko onua kedi go nti nipa mu nim no eye rare nipa bebre nim David onko nti wo ba oni me se mi no tam da so na yem sa no nti wo frɛ na ma che no kwan ma frɛ doctor obi ba o doctor obi ba o sa na tie ne dwuma wa papa wodi nti no me na mpo a na nkofo bi ti ase padi we na nkobo wu no nanso yankopon adoma mti nkom ti hye ka yankopon na me sese onko so na sa 1% o twa se kwa mami etam da so edwuma yen so onko so mbie na dwumu yankopon hyira gana fo na mfo me kamera na obehwe mu da se pa so obedi adanse nka ba bia ni a ke ye bekon hu asa oti asam na ade awosin bi kura agu enye ize o yare ya o hesa de o kasa be mensu but wasu wonu mu because na ho odi okoba na yare enti ke kana shedem nso hia Dr. Time da so nti ene o se won tena ho o so no abedi adanse obi ehu we nya se yibia keke gidie de bia meka de ye obi a odi gidie hyemu a ho beto ti dog na mi sira so amen na meka bese odi free baby na okra nkrofo bi
na oba ye na asmo obebo amane se ye bo na baso wa adwumem nti true abaso body na ye bo ye no free satam na ana yale na esase na wahe ya wo de wadun bebu niema bebere se ye bo mabaso etasi me wo priestful bi wo ma bi ye bo na baso picture da so no wo ma bi so ono so ewo kwabija ono so ye bo na baso wa eta esi nens esi ya momfa madwi nyina enka se eye betumi esi se da papa di esi ye wo hwe ya wo badwene se eye spiritual but the ya na make can se eye spiritual se anya spiritual all powers belongs to God na se nyame na wato nensa afreme da bia me kan se menni me ho se de ya na bi menni me ho ana mentina ha ntwantro enkire wo biada papa ya bi se o sha ase na okura edua me boa yes sir edua na ekura no dua no po no obeduru hospital ho a gise kakra na nesfo na asonimu ansa na edu na gafe na watu dua na yede atwatwene endu hwe wo mo ton nue no ho ye na papa watimi asana yale ampa onse obo ha na nkrofo Andrea ko bisa enti papa watimi asana yale ampa tire na okura dua no kakra sa na edu brebi wo dua no to ho na no so na fe wonante wo say okay wo yale ne nan no ba nyame adum ena onante wo tumi say eye pa enye 100% pa de but you say wo be 99% na enye is say obi betumi because baby anu work kan because last year on my videos bi ni pictures bi baby awakokọ ye one just way china nantia bre ye wo bi kro ho a on ha wo ye gidi no kan wuduru ho na gidi no kra na ato de ensum because ni ma wo be hunu no me ka tede wo bibia sa ayaresa e wo Medimafo Herbal Hospital ayaresa e wo ho me da bia me kam say ye adansi a ye hu ni TV so no me kan tede wo bia da sa bra be di adansi ye den mame me mfire wo bia da na emom o mu na ye den eba obi kwa timi ba ko say mo twa madansi na dansi me hu ni TV so da enkrofo na de ye man krofo o mu na presa me ba be di adansi me kai anano last week Monday na man no wo be 75 to 80 na wo ka etwira ada ne sefro ne nkwala brem besi enna onyankopon adoma oba Medimafo 2021 ebesi na yale ne emba bi mu no nipa wo kasa wo mano ebre se onfa ni Medimafo ho adansi a o bebre no wo bebre no yede obeka o se edubre be ye ne ko ba bi onu sha asase ase na ensuo nam ne so wosoro o se mia ya wakukọ pa wo wiase a ne ho antono a tam da so ho a wo ba wo hunu enima huhu bi a ho na ne ho aba betono me ka kire wiase nyina se ayaresa efuru nipa ba ko pe efuru ewurade na de ewurade pe eno ye den o de mano onyankopon de yale nyina tumi ase Dr. Tam da so sa agisa de wowuo ana de yesie no pe na doctor ontumi ana pese wumui na yensie na yare nko na ha o yare na etete wo a bia ba ko mekanfo ma ye Medimafo Herbal Hospital Medimafo Herbal Hospital Kumasi ye ebua kwa agogo ene o matema so dada enkran ye pokua se mayira na meka kire se eho enko ane ebia ye de ebre eto yare so Dr. Shaw ebra empa ho tina gana fo nyina man edi Dr. Tam da so be piem ewo Kumasi ebua kwa agogo na Dr. Emfa Tam no bi ento yare so anapa maame bi hweme papa bi so wagi na adwa ya wo hweme me katro say wachinchin ache wananti ache wadadem ache enkrofo adada wache last week no enya last week this week Monday
wɔn ba hɔ nyinaa ehu na wɔn wɔ me gate na ehu maame hiani mobroni bi ne ne ba enima wɔn ato susu just apɛdeɛ de abrɛ doctor yɛde begu hɔ na maame no osu na ne ba no so esu na ɔka na asɛm a kyesɛ na awere ho ɛne sɛ wɔse ne ba na wɔda ɛna a wɔte m'anim yi wadane edua maako enso edua krakye no fa de a me hu no mabamu boyi ɛne sɛ bɛma yehu na ɔno wɔhyɛ ɛma straight dress ɛna ɔda faako na me se ne shoa no ahono ɛna wahohora kakraka na watu na fu ɛna kyesɛ wɔda hɔ a ne shoa no nko agu baabi maame se yesi eduabɔ wadani dua maako enson maame se se obubodi no apart from edua no sofo bie ni hɔ a ɔwɔ Ghana ha wo kese onfa no nyɛdan enko hɔ wɔde na kyini baabi a ɔse wɔkɔ baabi ɔse hospital baako pɛ ɛna wɔkɔɔyɛ ɛwɔ ɔboase ɛna yɛka kyɛn sɛ ɛyɛ ne liver ne ne kidney ɛna ayɛdan ɛna ɛyɛ ne saa na enye duabɔ enti wɔte liver ne kidney ne ɛna osade a ne balance ade ne ɔnfa ne mra time da so na wɔde ne ba time da so na ɛnɛ abrantie atiapɔ na kyesɛ sɛ wɔde kwa na wɔyɛ nipatea bi o kete kwa na yɛla de amana wahonfo saa na wɔn mu nyinaa enya ayaresa wɔn a yɛdikire wɔn sɛ wɔbɛwuo yɛdane dua wɔ wɔn so enyina enya ayaresa maame mema yale nyeda enkum ema yale mu w'anim ase da ɛwɔ bra medimafo aba obedi ama obɛka ama enti to wadwedwe nyina gu na anopa yi sɛ wotie mi a ɛnɛ ɛyɛ wokuada mekɔ akɔtena se ɛkyena yawada metena se so wɔ pokua se mayela Yakupon Adom Friday premium service. Oba frɛ no abuku appointment. Oba sɛ oba premium service a frɛ 0591 202375 0591 202375 na book appointment 200 cedis. Nyame Adom Friday 1-on-1. The Emma premium service near different say utua 200 na Friday no yebema code ni amount time na eno de wo time no duru so a enti eno wo ma enkrofo bi a wo madwuma esi won kwan enti eno de wo ba wo nim se o me ko 230 no de eduru so a many time da so wo de be appointment enti 230 no duru a wo mom na ye dey ye hwe wo tua 200 na bra be home ewo Friday ewo Yakupon Adom Medimafo Herbal Hospital na doctor Alpha time ento yale so mekiye meya mesisi mekirika se mentumi nante mentumi na mewidie mo hyehyeme doctor se we mu nyina ye entatia case ewo Medimafo Herbal Hospital me pacho oba opeba be pie mo Medimafo Herbal Hospital de mekase nyame nam so ama oba owo 58 years and we bra for the past 15 years no and ne basanachi be pie mo ho bema emfie du ne wona wo yere ikiada eye 24 hours wo be pie mo a obetumi ne wo yere akia bema na afon akati se pen drive a 5 days per ebesa se ekese tenten wo hu se size we nyan opa na wo gya me Adom 21st September ya ebe ya Dr. Birthday Dr. Birthday no ye beche niema bebre ye beche ka no furu ho a ye beche TV Kumasi 21st September no esi Sunday enti Kumasi niema na ye beche the 22nd eye Monday na Accra de no ye de beche 2nd October eno na ye bie Accra Hospital no na ye nya no emfie mi no ya sisi enya 2 years no 2nd October and ye be tenase and ye beche enkra niema no eno first 70 of the day no ebenya TV 32 inches na 70 to 100 ebenya mobile phone 100 eko nyina ebenya emo ne de anwa me pacho eno nyina ye be bi Kumasi ye be bi so Accra be piem ewo Medimafo Herbal Hospital na wono nko a ena ode ebre
eto yale so a ebi ni baabi ebi mbepiem na doctor gedi e wowuo anopai ana yesie no na doctor on to me number ni 0244 774282 0500 727215. Yada Dr. Time that's what papa say nenso oni abedi nkomo na yada ora David Donko so say ayaresa wakunya wo Medimafo Herbal Hospital waba abedi ho adanse ejidi so ko ebeboa nti dog wa hwe ye no say chadi 21st September ono ne nkroma birthday ne yepe the birthday obecheka obeche money ama obeche TV obeche mobile phones enkran ni kumas ne branches no the first 70 unya we first 100 munya 6 as well ti also fa hujim wate woja ya sa now say nya chede e de kan medi afia amankwa tamaklo awon se pe to aso e wi ase medi council e beba na pensem mo koso amu afidie na ha e da se